Yo, nana number bi ayo do no. Aka kakra na yako yawie. Na aka kakra no wonye ba ya hodoa ye kire nsan yi a na nkro wato aso. Olmai akopasa sore. Mr. Fair, ban masa babi odina bia tie. Eye akwesi asare bema kosi asare eye na poku ne ba na poku ne ba bema akwesi asare. Oso ba ya ne papa Mr. Fair je 100 Ghana. Onyinu ta wo ne oma na abusua ode aka wo yire konofo yase nkonya ne mpata egufom. Dana ne message na hobio Mr. Fair akura babi obi agunafo satie me eye kokoso omo te kokoso problem ha amanfo wo kokoso ha ana sabre omo kasai enura edom ni bibaye ebeye omaye de enne ebiso asa aba omo ma ba edom aba enne de omu promabo de million mako enwotwe eye 800 Ghana cedis sa enkoma eye kunafo Mr. Ofair sa one ne manyina no omo fa enka enkunya ene mpata engufo ente aha no basa ba home na ya frɛ eye enumkro na enumkro ajai sabe ya ko ne ya mo ma enye tuobo amako me on be bana ban yo mu go enumkro onyine ba musom na okojonso na ba ya na baba bekra na afi yesum etenyumkro onyine ba monsore mra na o yesum etina na poku ne ba eye bema kosi asare ane oso ba ya onokura 100 Ghana onema ya papa okunafo papa Ofair se onye ne ma wonyino etwa ye de aka enkonya ne mpata egufom dana ne ya jinda ne ka kire nana eba ese unyame inshallah asina fo mumra na yanko da ase emaye misamo safuano yegusha ya da bodawu safuano wa eye wodia no yesewa monhwe na Chemati Sister Patricia, and you may come out. I don't come out yeah.
Obwa. Yeah, bema pa. Yeah, bema. Yeah, who's for your Bama? Yeah, I think that I was about to find. Yeah, I'm gonna get to see. Yeah, that's it. Yeah, doing. Yeah, Bobo Empire. Yes, your vampire. Yada, yes. Asana no aqua, fireman, I get what you are here. I am master to four. Aqua, fire, or so by 100 Ghana. When Papa no animal, Mufa into Tumpata. Sasuna, I Papa will man. Papa fair, when you buy aqua, fireman, Munches. I will be putting taxi man, taxi driver, only putting yet. So by on so dear and woman sitting to my look, Canadiano. Monye, now Monfa and Sisa in Kunya. And animal baby, I do said you share as you know. The animal you want to share, Penny, I will Penny, a possible said you know you could share a dear to money, a transfer, a man saying, Namobaba, Mokura, Womadisha, Oma, everywhere here. I know Amasawa, Magajia, said you Bushani see. Abushani so mo de wo bia se ankwankwa bia wo den ni sika e bi bia da wo yi di po ada na mo yiko abushia ama se wa magaji afiri mu no omo se Nyankopon enhye wona mu omo so firi chichi ba ya no omo sire Nyankopon e kwa nkyere se nyame di moni mu kan ni mochi emfo mo nko eduru ba bia mo firi e ba ye saa so ana omo da eye kokoso man kokoso kuro bia mu nyina I want to go up with Shay, I was somebody so that I was saying, Adamuna, I said, Eddie was a pregnancy here, or said, we shall be at here. What's saying, Uncle Poyama, and a bundle of crow. I was saying, I guess here. Now, Yabu, I hear you a contact. Now, and watching also, I hear you, I was your son. Into the yes, that's an area bonfire. Into the suffering back, bonfire, suffering bonfire. I suffer. Tabita Kum and a bonfire or the Yamale. Suffer Tabita Kum and a bonfire. Tabita Kum, the house and a bonfire, no wonderful Ashibo, so I will 100 Ghana. Tabita Kumuni, William Mofa, and Tanquilla and Buffon. Yanfa and Saye, the Capwana, a fair Mompayano. Honorable Tabita Kum. Yes. Yo, I think it was. But there would be a TA. Would you have Linda? I think that W. Sosa. And what's your Jumama? W. Sosa, Mapaba. Mammy Police. Or the anti-Maki. Omusho Bukura, Kani Sikano 60 Ghana, 600. As a NC of a Kitua and Sister Linda. So, sir, will you to Amudiaka and Gunya from W. Sosa, Yapato Bompire Maya, now your first money in a Mary. And no one else shall send a while with you. And W. Sosa, Ebra. Yes, sir, and Papa is here, live one throughout. And in 2 fish, a woman, one Krawukuna, your chance, a cop. And now, Anka, Yanamo. No, when I'm Darcy, I was a former soldier as a AC Festival in Montpellier. The Montpellier, the major and your band, and Mrs. Sukukudino. As a Hoa, and I was sick, and then so
ɛnna nso wɔyɛ ama na yɛfɛ wɔyɛ ama na buru so ɛne ti wasida yɛtumi fɛ ni yɛbɔ mpa yɛ de asida ɛna ma ɔde nkonkron so sɛ efi day one ɛbɛfi saa bere nguaseɛ ɛne basabasa ebi ato yɛ wode yɛ wie a ɛfɛlɛ style asida ɛna ɛde ma ɔde nkonkron so yɛde ɔkyerɛ adibodi sɛ ɔnsa ɔkyerɛ abusua bɛtena ase na abusua atɔ tɔntoni yɛbɔ mpa yɛ so kuma yɛ bɛdo honhom ma yɛ nyansa ɔdɔ koroyɛ na ɔkyerɛ so bɛtena ase a nkonimdi ayɛ wo dea yɛbɛ wase ɔwɔ deɛ wɔayɛ ama yɛ ɛnɛ ɛne daa ne bɔ mpa yɛ amen yɛda mo ase yɛka sɛ maa mo apɔso baako na aba na ɛtumi sɛ wɔgyina ha ɛyɛ yɛane ne maame sɛ yɛbɔ mpa yɛ yɛkura ɔmo yɛane ne maame mo ntwe ɛyɛ kukuwa ma ɛne ne ma ɔmo sɛ yɛnde 50 Ghana yɛmfa ɛsesɛ nkɔya yɛda sɛ abusua sɔre wotoa sɔretie sisters bi wɔ fie hɔ sister Brafi kaasi no yɛsɛm a wo a wasi wɔ bia no yɛpa kyɛw sɛ sɛ bɛnya yɛbɛtu ɛti ɛsɛ ɔpɛnyini bi si kaasi asi n'anim obiara yɛ na bɔkɔ ɛtu ne yɛ ba yɛsɛm a na sister Brafi ɔbɛmara ɛkɔ no ɛbi ama obiara mo si gem ɔba Brafi ɔmfiri fie hɔ mmara a sɛ sɛ ɔfisa nyom nyɛ saa ɔba na bɛka yɛ abɔ wie yɛkɔ
Yes, I'm a